ne saa nkurɔfoɔ wei ɛnkɔda the same place wo sɛ mɛkyi mekyia mo nyinaa ɛwɔ Yesu Kristo din mu Christ asomdwie nka wo biara amen amen ɛgya yɛ mmɔ mpaeɛ na yɛnhyɛ dwumadi no ase yɛda wase wa wɔde hene frɛ me santen bɛsi ne Nyankopɔn ɛyɛ wo pɛ ne de wasa bie kwan de sɛsi de ama ɔba sɛ Awurade ɔnam somfo asɛmra ho konkrofo no mu kasa fi mu kenkan etiefo akoma hyɛ wo nsa tane adwene akoma bia me nsi wasɛm so ɛyɛ krado kasa kyerɛ ne betie wɔ Yesu din mu amen amen yɛde Awurade ase bɛ bosumi mienu mi yɛ adwene sɛ nka yɛde nkyerɛkyerɛ ɛɛto fam ama nipa na ɛtɔda ya na ɔba nam sɛ wo ne wo hu nti no yes na nneɛma asesa ɛfiri sɛ sɛ nipa ɛyera deɛ ɛyera mu nyinaa gyina nkyerɛkyerɛ so nti na deɛ yɛde nkyerɛkyerɛ kakra ɛɛfam na atiefo nyinaa mpi attention nti there was a time yɛbɛyɛ ho nkyerɛkyerɛ na yɛ anadwo nti anadwo no so yɛ ananyɛ nipa nyinaa ne timitie bi yes concerning dressing physical appearance ni those things na yɛse ɛno deɛ ɛmfa nipa ɛnkɔsɛ yɛm yɛbɛyɛ ho adesua paa na emodu na yɛ anadwo more than 1 hour mpo raset twani nyinaa na ne bi mu adeda ntomante yɛhyɛ bɔ sɛ yɛbɛyɛ ne daytime ma yɛntimi amaso yɛntimi aya na nyɛ yɛ ne afiri sɛ yɛn ne yɛ ho wo betima plan sɛ wei ne na meko studio meko ka ba bi duru hɔ no na adane yes ti ɛnɛ yɛhwɛ adeɛ kakra ɛwɔ kyerɛsɛm nim na mɛsrɛ sɛ obiara mpe attention tie Pillar of Zion Church sɛ yɛba radio so a mɛma obiara mfa nhyɛ ne tirim sɛ asɛm da biara mɛkɔ so repeat mo obiara mfa nhyɛ ne tirim sɛ yɛba yɛbɛ attack obi dabi anaasɛ yɛbɛ condemn obi 2 anaasɛ yɛbɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ yɛnko ayɛ deɛ ne yɛyɛ me ba radio so a me sɛ Pillar of Zion Church ntina mete ya makwasɛm campaign na yɛyɛ ama Christ yes yɛwɔ Christ afa ɛna deɛ ɛyɛ me ya baako wɔ Ghana arɔho sɛ ɛyɛ me ya wɔ Ghana ho ne sɛ there's a time brother Philip awɔ program wɔ ha yi sɔfo no ohyia me no ne me di nkɔmɔ ayɛ pɔn ya ɔba ha no asɛ ɔno kan sɛ ɔnse sɔfo ɛkwan yɛ nipa fa so de nipa yɛ nkoa baako yɛ ignorant yes ignorant etimi ma obi fo obi akoa ehu etimi ma obi fo obi akoa nti Ghana de baako a edi yenya no ade baako edi nya ɛyɛ me ya da bia me repeat saa de ne da bia sɛ yɛ mmɔmɔden Bible ne da hɔ no enyi obi ade a 2 sɔfo bia ni church because of teachings ninti me ja time atumu afrɛ na wɔ question no bisa sɔfo bia ni church ɛwɔ asase wei so dabi da sɛ wɔn hu saa de na da bia be mistake makwasɛm me mamu scenario bi president mama ai nim no Ghana no me busa mo question bi time a oko school no ono nko an na eko school yes ono nko an na student and what class e kire na dabi da we started from class 1 bi dru then owo classmate bi ro Ghana high uncountable makwasɛm untimi nkan yes because wako university wako what do you call secondary school wako JSS wako inti owo classmate uncountable any teachers and headmasters are meet you doso edoso ba me busa mo say adenti eno no nko na be president muntie ni yo mama eye president inti ne classmate bia asoso won ho kwan so be president dabi ana say one ne classmate fo nyina na eye president eye ono nko a ena ne teacher ni bia so enye president enka president no yes ne headmaster bia anka ho secretary won say church ho na wote no ye individual yes said the mama enjoy ewo ne presidency akonya so this time e ono nko a yeah inti sa be na heaven and hell ho asem na ye ka no one day osofo na ya de be ka na ubuafu e da ye bo apostle Joseph din wa ha ye point na enkrofo san ne ebi ko ye fie ne bia ba ya so dem e pay for what adenti no okobu adenti masa a time of do say Ghana was say yenyini pa na yesua twerosem na hu ne say church a wo kon eye wo nko a yes judgment is individual ana wuntimi nkan cham say mama nka wa so lesson because
obi ani asole uni asole yes de awurade a obo so ne asase no ono ana wo ye ne dia wase ye na afu ye ni nwan enti obi ani wa ode ne ho e wa asase we so ana eye one bible na ye teach dia adenti na wo so de different na me de different so asimbisa ba akono no adenti na wo so difference bam na rich before I be con the teachings in so no onim say recently guy baako send me message from German revelation awanya me imagine say ka me bokra ansa na ye preacher na me ba be bona sorry dem okay he ade a me hu ya ana obi antie me times of bia da bi me times of bia saa so na ye papa wo on times of bia but last Tuesday ye ba all night e dey na be ye bomber only pastors yes ye bomber pastors nko a because omu na di ni pe akobu nsam jim guy na di ya onya ne se o se so enipa a o so hu ye e wa asase su a na omu o so nwa kwa asole enti omu kwa asole no omu pon ya epie me de be sande mo na ma passing out okay omu pia bonten a enu hu se Yesu apie na o se obofo no nam ohu a no wa hye watade ehwa no wa yera wow no omu se nipa bibiri ewu hwiema omu duru hwiema na omu appearance no a change no omu hyeren kura na ne personality a change na asore dan na okom na asore na ofiri mu pie ye no was not single person including the pastor hey enti oso hu ne sofo no na o sha atade green atade na ne hye no na wo busa angel ne se ade nti na se si omu fra sole ba na rapture si no mu ntimi nkobi enti wase asore dan no mu pie akora kitikiti ba akope no mu so odi wo manima atade ni bi be hye na o yira including pastors ni members nobody munyina na wase afi onu free ona okọ no omu kọ na omu di onipa na china o super na chawo o mfi na odi nta na hye different people so obenwu se sofo we dimrika na we dimrika obi a wo baabi asone so le madina chi enu omu kam enti so omu se sofo we dimrika na ne so le madodo ni nyina di na chi omu susu enti wase omu asofo different owie na obisa angel na se ade nti na asofo we nyina onim wo mo enso omu sunu omu dimrika omu so le madu omu achi enu wase omu nyina deceive omu members omu deceive omu members omu anchire omu enokra asem no the members ni nyina deviate nti se ye betena na se ye tichi de chiro ne ka enye de nipa ka enye nipa asede a na mode ma adwene anim nim de dane nyankopon asem ba nyankopon asem ntimi ndane enye na bible beba yes ana nye ne first people aye be suma urade nti nya wa adwen se system ne kon e be change Christianity no Genesis chapter 1 a di more than 2000 years assassin and society you can't tell me say yeah time be the assassin me seramo obusuafo pay attention ne tie nyankopon asem no because ewieye no aduru ti said the mama nkwa na ye president in heaven nkwa na abeko en fa won se mutena asole baako mutena asofo baako na asesa wo bo abrabo na utie nyankopon asem obetima akọ heaven eja wo sofo no kwasem what I say and e bia wo sofo no so wani nya ma ho so ba secret mo nhyɛ ne nso ne sɛ bible ne da ho no awurade se enya by force before abe leader kra no sɛ o ma o kwan sɛ kyerɛkyerɛ o ma o kwan sɛ bedini sofo a you are not allowed yes and at the same time kyerɛ no wa wunnim no o se enkoka nkyerɛ Ada yanko first Peter nti mesramu pay attention onkwaje nti dia tie bi na fa bobra ji wadwen free se me kwa ha me wa ha me free ha me kwa so masa fa no to nchen nka ho ni tie no kure no First Peter chapter 4 First Peter chapter 4 etifia sem no say Kristo enhweso English make say the steps of Christ okay the entia ye dey start free one say the ye tutu ya na mo asini diem Christ enye nipa bia enti de obesa bu atan ono
corona ye koma wa hye wo bo a wasiesie no ono na asiesie yes ono na asase e bo se wo ko no be sa be fa yakọ nti obi ani ba bi odi ni pe ko apart from Christ kwasem and with that Jesus Christ no one can be saved fa no so shem yes nti yanhwe 1 Peter 4:1 eja kan bra for man say Kristo hwe so Kristo enhwe so na afei se Kristo hu ama ne honam mu yi mo so mo fa adwen korala mia mo ho efise de wo hunu honam amane no agyae bone yo wagyae de bone yo 2 na honam asetena bra aka no wantena se ama nipa ko no biu eno na wa wutie mawie ebia otika mu atwere quotation ko fi asan enipa akono no sanase yes sanase osubo ofie so de ya osubo betima afa pen o bible no hwa nipa akono no ase twase ewo o bible nim oso a wotwere quotation betima atwere okọ akoda ho ma ntana se ama nipa akono biem yes na emom de ai na emom watena se ama nyankopon apedie na emom watena se ama nyankopon de ai apedie the will of what God yes ehọ na me gina so wantena se ama enipa akono enti eja ya kase enipa akono ebi ne de enipa akono mantena se ama enipa akono biempio na emom metena se ma nyankopon de apedie ya kase nipa enema tu okay so for kase nipa akono a o say bible no ka John me yeti ase say ye wani wa akono asetema ho akono ni bi ni atro akono ni bi ni de yi ya nkase ani wa fe ebi wiase afefe de akono ni bia watase yes enipa akono ya ntena se ama enipa akono biem na emu watena se ma nyankopon apedie nti enema tu ti nyankopon apedie ene de nti church eja me tata o de ba mane ya church nyankopon apedie ene nipa apedie ebi ne de nti church a ene yekon for the will of God and answer the last of men ene de aye the last of men ko de nipa asesede ne yedi so ne mu ne nyankopon epe. God bless you. Amen. Anon kwa ni quotation obi answer kan wo do so ye sofo wo ye leader wo ye church member take this quotation Christ enhwe so man tenase amani pa akono biem na emom nyankopon apedie enti kochem e wo fie wa chem busa se nipa akono e de ene de hin ene nyankopon apedie ene de hin. Amen. Amen. Enyepe enti afa yenwura church ho yenwura solifie ho ede ene ne ma sese awure nyankopon fie di nipa ekoseyim. Okay. Na nsai me wo hwa ana me hu video bi Gary abaya bi obonyo mo mfre no say dey say hwan oh okra na de kire me so hwan so yes of my music dey you gift you say yeah good deal munja sem wa ye na nim bi asasama bi no kasa e wo fon nti owie no wasade another video by said don't judge me you can't judge me because me through heaven awie what I say one say me busa am question abraba ye bo no wiase no ete se oba oyisu ete se oba oyisu one say osha ase a fefefe me boa na nim tron fefefe ekwa animu kakra ede na mu so ninia na nim ate se de watojam me boa na ate se de ye de na fono watwi dan ate se konhwe ni aboro no atete ahwe no afa na nim aye tantantan one say ono no nipa akono no otena ase mai because the whole Bible me busamo ye wa adwuma yo rich a him fan na Bible is tetis o kan se wo mpo abo wo niate abo wo mpo wo eniate enene wo kura mpo agya ne ho nworo ho ene mo na mo ho nworo ho bi dabi abo wo ne ho ye wo asa nsese wo gyae enti me busa se Bible ne down a him fan ena a more support say you allowed to bleach ni Bible nim enti se me jusu ko na menam ne nipa e kanfo me a eye nyankopon apede ana nipa akono
ensam na etu we ya na me twem akyere wo nti me hyehye ama wo ti se me birichi me ho ade aduru woro me ho nyina ebi de mak na eye nti sensu to na ne tena kan ni ma ne ho nyenyen papa Kushadum. Bon papa wo papa. sisters and brothers awie bi ba wo ewiase we na wo san ebegya mu wo dey making quotations bi akyere wo na anim de ma me wura ho ne say de mani gye ho ne na ye nipa pede ne nipa akono no say ewa awie yes ewa awie enti mani ma ye ko afi mani ntonwi we no ma hwede ne nyina to agu muntie ne ye ma hwede ne nyina to agu tare me de enwi bi ahye mani we me de ahye so ani ntonwi no na sa de bi ahye so why say ebi wa me hana me we legu na ha de me sa de foforo betale so Ni nyansa. me busam say wa wo ye nyansani bia empran na mu say ohene ana ohema bi eku bedwam so ohene ko bedwam o wa afade a wo fa na woni afade o wo dressing or dressing because of say he is what a king into or dressing as a king Dressing anyhow. On dress it said the ono no bra no me ye ohene no o because ohene bi wo wa o me di hene no yes no ya otimi search enti mu mi sam ohene bi betimi ahyeche akobedwam David ontimi da We shot it on. enti wo kobedwam o hyecha achaw etutum entoma because o dress it as a king enti enipa akono eni nyankopon apede se me bedi nyankopon di na se me di Kristo achi a eye Kristo apede na ye ho ma me na me makono be di Kristo achi dia Kristo apede na ye ho ma wo nya wo wakono two ede ba de na di ni pe ko bunsam gem akono last and di ni pe ko bunsam gem we are ya last after this world enti mame mo boso mra obi beka to se na ade mo we na nsen obi ni mo bo ewiase nyom ko ka tere se wase ye ne e beka nyina ye nya atwemfo na nka ommo no ommo de ye ndi tu ko soro eye nipa akono ana se nyankopon apede eye nipa kono edana Yesu betna na hinwa mu no awodano ebeye dwe abrante na die no ka ne se asofo dimirika no muso na masa wo no ebe see life kwasem ebe see life ebe ye ni pass da yeso enti I'm not allowed say me transfer ma nyankopon apedia police for eni mo mu Ghana ha ube shia police ni no wo boni suit come up but adwuma time so na okwa nam say time aso a okwa 70 na pedie enya adwuma enti on dress as policeman because na pede enya adwuma enti churches are abaga na ha wona bebrebe say ye wura sori dem ma say e mai jadu kumbo ye jaibo o mo jai oka they will attack you say nothing wrong with it obeka sa akire say sofo maame ahodo e the trousers and a tip pocket so enti achiwade e boman na wura konkono bia ho no e ka ho or the trousers mesh nails tie nails na ka first si ye movie ana ye Carlos Snyder ye mo bi ye baifo a ene ne ma na hye ne mowre kwasem ye di bibi hye ne mowre se o ye baifo two na ye ko school a ye hwehwe ye mowre every Monday bia se o mowre afu a na ye dey ye bu se o mowre afu o so twitwa ye fi anwuram enti sa ankrofo no naturally physical omu ye fi ana spiritual omu sa ye de fi because second Corinthians ka say mo huru mo mfiri mo ne hunam de e fi enti sa ankofo ne omu ye fi nipa obi o hye ne mowre bia o ye fi nipa eye na kono enye nyankopon apede you cannot kingdom ho unwura ho bi nsi ho enti na make asa kire wona wo pe heaven aye dey akọ amisrael udima tema na nyankopon asem no so de question se the American na no kra erade moment me no ntamaten se na nya no kra so mu me no ntamaten enti so ti asore dem na wo hihye nesa ebia osofo nyi watenda bible ne nkasa nkyere quotation American jusuo
aja sa wo de sa kan sa quotation em say Peter said eno so kra o kan emma akonkonfo yes Timothy on First Peter 3 tete emma akonkono emma de akonkono sign eno ase holy women yes holy women you can so be holy yes obi a pure busa who is a holy person Bible no na kan say de tete no olden days mo ho asare papa mo ga sa mo ni nipa fe na mo besum nyame Debi enti na bonsam gem enipa 1000 e ko bonsam gem na ba akwa heaven sister Yesu bawo papa emaye na daw na nya sofu bia na ekobu atan debi enye methodist for na ekwa heaven enye roman ena enye zion yes akonkonfo ne atenenefo wono otena sema nyankopon apede na ekwa heaven eja kai mami wo say na saa na tete ne ma konkona a wode wo ho tu nyankopon so no sese wo saa na tete no ma na se enye ne yes tete no obi ga sa tete a obeso kire o say so refer back wo say ya kasa ya tete no anka ne pa tete no enti tete no ema no mbesum nyame no ode wo ho to hwan so onyankopon so wode wo ho tu nyankopon so ntina wo ba Peter na je say nyankopon apede ene no mu iso anase na nya na pede nyankopon apede wo say me mo to so de ade wo be hye me na me dey na wonderful ode confirm ano nti saa ma ne do mo tu nyankopon so 3 esese wo ho ene o mo hye o mo ho ode ayi o mo dressings mu o mo hye o mo ho awurade mu na wo bre wo ho ase e ma wo okunu no na osa ye dey e bre wo ho ase ma wo na wo nkunu no said the Sarah T Abraham friend owura no said the Sarah T Abraham ofre ni kunu ne sa media mi wura ona se mo ye papa na musuro ono na se mo ye papa na se musuro wudie biara mo ye ne ma Bible de do papa sankrofo na e ma o metima asese o mo sade awurade pen o mo na nyankopon e ma sanu paso kire o sankrofo no na nyankopon e ma yes ana e ma sa ma no so mu bere o mo ho ase nti mo fro mu komu e de mi wura enso ne asole dem sofo ma me frɛ ni kunu sofo papa ana ne nsole ma e ma kofo we frɛ kwasi papa obi frɛ ni kunu bra obi frɛ ni kunu ofa obi frɛ ni kunu hey obi frɛ ni kunu king obi frɛ nicknames ahodo honi ni ahombraseni ni wonto ntimi frɛ ni mi wura ni nyina ne sɛ onne wuru onne diwso nti ahombrasiem ne konkune mo frɛ ni kunu no mi wura yes but you call your husband any name you like pride untimi hambo ne self emfe ni kunu mi wura yes enti do your corrections yeah enti oba bi o ya konkro ma memu sam wo hia Roman 6 o de ye de omusu ama honamfam why ne share Roman 6 wo hunu uhun na no the dress no hu na utumi se adwaman bi ye me nka se so mu ye me nka sa na appearance ye di share no won Roman 6 wa se nesi da bi se wa se nesi uhun bi sa da ni nyina ye adwamansam ye akono na honam akono eda di pefe yes sa ne ma na wo ye de wo mu no akamo a enti ebe piepi wo se bi ne adwaman yes eye honam akono because ye nipa akono ti sofu maami a wahye nes sofu maami a wahye utirim sofu maami a wabo mesh araho sofu maami a waweli nani echi sofu maami a wo jusu ko na even prophet nkwa bi yusu enti wo no sofu ne de modura wie ye njaje mu ba ye yi matan ye yi matan and then when you go to church choristers chorus o mu beledi no e ma nyina trousers yes especially English churches no masa English service me say me can be anama bamachi me ma what say heaven is individual hell is what individual heaven is individual hell is individual don't sit there and tell me say I'm accusing your church. I'm not accusing your church, but I'm proving the right word to you. Yes. Bible near King Kind. Near graphic. So probia or dowa me no odofu. Bra.
yes braba hwehwe me ne wo dɔfo pa me kyerɛw enkwagye kwan amakonya asomdua ma akra yes tinipa apɛdeɛ eni nipa akɔno a yɛ tana se ama no ɛna me bobɔ so no enti obi biara oyusu ɛyɛ nipa akɔno yes na kono awurade mfiri so no mekamfo da sɛ me ba wa yade sɛ wa woro ho sam sɛ yɛ ade papa de a mebisa mo obi yɛ kokɔ a na ɔba abrewa na anim hyehye dabi enye bi sa poda obi yɛ tuntum na ɔba abrewa na anim hyehye dabi ba de ntina wo de ndɛ ɛkɔ wi woni mu hyehye wo sɛ wa yuzui what I say na yɛ sɛ ɛyɛ wo akɔno enye awurade yes sɛ yɛ awurade de a ɛde ntina ɛkɔ wi yɛ na woni mu hyehye awurade nyɛ sa asam sebe ɛyɛ nipa akɔno uma ba ko na mu swinti yɛ na ayi no ade no ɔde ahyɛ no mɔwrɛ no ɛwɔ ne nan mu ne mogye itu no o saw me that's right awɔ no na ne kokuru mutini ɛyate wo bɔ ne na se ba ko se yeso wo mani no omutim de duro soso 15 years omu nyina ni befira sa ma ne nyina why be that as according to omu no omu di no ne ba ya na se 15 years time sa ma ne nyina ni befira chemicals so we be tena radio so no preach ana ema ɛhyɛ mɔwrɛ ne ani na ɛsponsor no masa fausika yes say yet ye ni be preach yes ayi adonko na me support ye ana burukutu masa fausika ai ke de ano sa betena ha enti saa niema ni nyina ye nipa akɔno ɛdu mu kɔbu nsam tem kwasem na ade ama yemu nhyew ne sɛ bible se akɔno to betwa enti de ɔdo nsa be so memo akɔ ɔsenkafo kinka asa quotations na man akɔno to betwa one day me ma example bi mo amunim ɛboase ya ba bia mo kyere ne won ɔho mo nkɔ hɔ mo kɔ a ɔho busa samale no enipa na ya na egumu no omu hyɛ dress omu hyɛ dress dabi mu so bi body na wani abere ho ade wo kɔbu nsam je na woyusu no one day ye de be ma samale na ɔro dress a wɔde apaso na betwa na wayia to atwene without permission na wadagya ni nyina da so enti saa day no wani na asese no mo kyere ho de be yedai unja wagimi pa ye tufu a uso mfa ye tufu a umfa one day ko mo kyere ko he omum ko ifun amani nyina na mama nyina da ho naked omu be yi omu pian obi wa yitia wo so ne akoyi wo bi ti that day no obrichi ne fa so be ne ba so ma so amaso eyelashes na ye no mo kyere wo de be yedai mfa nya hwe you shall leave it afi wa mo kra no e ko bre wo di wo kra boro pa ti honam akono e na ye ensole ne sa no ene dressing bia bo mo fra na skin na say day yeah skinny sa de ne nyina kristofo hye bi se ema no ma wuro mu ho awie o ma wuro mu ho awie onye se bia o mu nsa atade bi because ade no ese o te se de o naked ana wo so ko methodist o ko wuro ma o ko zanyo o hye sa atade ni bia you are telling me say we Nyankopon apede so mu too much Nyankopon apede ni nyame apede so far now emeko panyin na mafa no no obiriji so far de ntina won kan kire no e so ka won so ma enkura ni nyina esua expect obiriji penani achi wo de ba so no won se wagweli ni nyina so wa ma meko wantimi an kan kire hwe mese no de ba so le ada nya bible ne kuta mwana ma Awurade betwetwa mo ka wo pa because mu di nipa ekobu nsam gem mu di nipa ekobu nsam gem the second mudi nipa akobu nsam gem ye be boni nyina so maako na trouser no kra de o ma cancel no kra se no de enya boni bia trouser bia nya boni araho trouser nya boni enya boni na ye aduane so na moka eja yanko bra osenkafo ne mami osenkafo 12 osenkafo nso nkasa nipa pedie ejako certificate be 5 12 verse 5 o say enso wo de ekron wo de kan wine kra kakra ye fa so wo de ho a o say na ka bofo mran ti ka bofo mran na bone aba na bone no aba ne fi abeka se mini ho ani je na du efi abeka se mini ho ani je na du ansa no wiane han ne osane ne nsoma du sum ko 5 no verse 5 o say enso wo de ekron afi wo so de ekron de ho abakwan mu ehu abakwan mu na aso no begun srene aha
na abebe aye adesoa ko na akono to atwa na akono eto atwa akono eto atwa sa akono we na ye kan wasem se ye nipa akono o say one day eto be dey ebe sha because that day papa ni be sane no umbirichi biem pa unya kwanko hye nurse biem ana ye mfa eyelashes nko heaven da bi what the fine enti enipa akono no so tena se ma enipa akono no one day eto be dey ebe sha true yanko Matthew no so Matthew chapter 23 na na say 15 emu bia ebetimi akan okay Yesu bai ubetwa Israel for kura gui e wo de na churches ne ye bi no se asisede a yes say nye Nyankopon de 15 no Matthew chapter 15 verse 8 start free one na man verse 1 say ena twefo ne Pharisee for Jerusalem ba Yesu nche be ka say adentina wasuafo ni mpanimfo atetesem no so aden no wasuafo ni mpanimfo atetesem no so wo mu no yes ko won horo wonsa ansa no wadidi na Yesu bia se won say ko adentina mo nso matetesem timu ni Nyankopon asede so adentina mo so matetesem timu ni Nyankopon de asede so asede won say Peter ne ka na pede ha so abeka na asede adentina church saaba yinni Nyankopon asede so hello hi ade enji say wo de onim say anya asole akasa anya asole ne yehu say anya asole yes basa wo say ya asole dia ene wo se di Nyankopon de asede die no wo hyew man tanase ama enipa akono biem na mo metanase ma Nyankopon apede ene say aso ade ntina mo matete semti munni Nyankopon asede so ai say panyimu a wo ka say enkora mere o mu ase anase yentu enkorafo na wo panyi so yetufo amen amen ti Nyankopon asede eni diso in the church yes enye nipa da bi edakọ no Nyankopon ka say na Nyankopon ka say diwaja no nani ene de oka ja na ne ho nsembone no owo na maninwo ko na mo de mo se obi obesi na eja na ne na say de anka ubenya no menche ne ya yede no na eni de na eja anane na enu watete semunti mu se Nyankopon asem no mo atete semunti no ene makono se Nyankopon asem o ai se sofo a mo ye dry no wontimi nye no ko didi won se wontimi nye ne nka se dry fast nye won se wo akono won se obi wo asofo no na kono no de hihye ene mama nso no de ono wontimi nye no yes de ono wontimi nye no o allow e ma wo nye nti ono na kono nti no de say saa ne ma no ene ne bone wo di ni secret nti wo se saa ne ma we nyina anya bone yes nti mu ma kono nti se Nyankopon asem ana mu say Nyankopon asem nya atwomfo nya twem edi se aza asem ho nkom se nya twemfo ade se Isaiah shem ho nkom se o mai di wano fafa ne dimini mo de ma no fafa ne dimini na kuma de na so makoma atwe fini mu kwa chirichiri osole me kwa o cheche nsema nipa sese saye no so ase wo Bible no o kire ensema enipa asese me won sam kan me won sam kan o kire ensema nipa asese na se enye die Nyankopon asam eka muntie ni ye enti maamefo amutie me babafo amutie me ensam na meka no enye die nipa asese wo yes ba de Nyankopon asese na yen ye ka kire wo enti de mo ye no busa se eye nipa asese de ana se eye biblical scripture nipa asese de winya biblical sure enti wase se trust me no matter who you are se won konkunu ti mu se de Bible we no wase twa se usua ebi so na wonsua no da bia nsam ototo nase yes mewa yeah okay wana wonsua no ototo nsam nase into so unya tam trosem tena ho ne sua na wa mani pa nkose yim yes because any pastor said na this time church yediso diso enye rade apede amen amen ti wa ye ready say wo pe heaven akọ ya wa da bi ati ye yes if ya da bi ati ye ye be review secret na kire wo pa tu wo so ko bo ho mpaye de ye ka ton ko hwehwem se ya boa ko cheke say he fa na Bible no
accept bleaching say wo yisu a obetimi anya nkwa ko check the whole Bible and him from the Bible na allow say oba eye pride eye hand tied to the stand say wo yisu otu nyankopon say me na mabo me na mabo yes and me di enwi ato ha te say de wa ba me fie wa besara me na ma ye me flower porter o se flower pot we ensnifia me ba wa peja akoto atwana bonten usu se die ne besi wo besra wo bi no wa besra me kasi ho me pie ko ba ya wo de akoba bi akọ paint hu foforo abaya sa akala na ye ofe na ka na wo dia nya wo dia good example pa ka na wo dia entenwi na wo wati ko woni ho no woni die ntero de sa wo die ntina wo wele firi ho eni tu ba na fa bebo wa no su tu bebo wa no kan de dwonso be simple ko to ya nipam nya no wadwonso unsa ngokoto ba bi mpagya wo skirt na wo ma wo na mu ano de ka bi atse de wote nteso no wa tu bebo wa no no su tie ni he wata se nanka wani ni tutu ko akire tutu bebo bo mo maso ko ba bi se de wo form de tutu bebo bo mo maso ne tu hwene akobo wo motuom because so mbeso obeti ade kankan yes tuko bo moto mudu ba bi hobo na ko aka ato so ade ne nipa ye dwe krasan eya kono boni na eye musa ya hantan wa dwele wani nyina tuobu na wo de pencil asan afa soro wo ye kaka mutu bi da bi wo ye nipa nyesa TV so for ma program ye na mo hwehwe suo mu sa ma no mtiti TV so no omu ni mawrade o da bi wonu na dwuma no wo ye na ka sori dem so wa ba e betire obenya asomdwe Sunday se se Christopher kwa unhu ene wiasefo kwa unhu makeups ni ade na erade dana e ba nu nti ye boda wuro kire wo no Bible says ada no eyisum enye han she Amos kan was ada no eyisum enye han wo de kan Amos 5:18 was ada no eyisum enye han se wunnimu a ena nkarwade bi su bi akira wo da ka sa no afa ho agene Amos chapter 8 5 verse number 18 chapter 5 verse number 8 was wonue one of your rade dan one of fi erade dan be yamuden erade dan be yamuden eyesum na nya han erade dan eyesum enya han eti sedi obi dwane free jatanim eti sedi obi dwane wakowuram yes ne jata dwagu so kikikikiki na udimri ka hometi na afi na osisire sia no no say afi sisire se sia obefan wasafi wonya kwan no doje sa amoni mienu no na adwenye ne se nko otimenya fie aduru obi epuna wura adama na wo so aka no wo so nsa is there no escape describe it jata na de trap sisire ni wo sa amo miensa we there's no escape enti say ye ka kiro na de ye me yakora se wo se akono no to be se atwa se yesu apie bi se bibia everything will be over ye bia be stop ye nkwa asole biem ha mo amodom muntimi nko biem muntimi nko so biem bibia be pim ye metra radio everything will be seized e be pim enti wase osoro ene asase ni de wo mu nyina e be twam ba minsem entwamu da minsem de entwamu da yes sinamo mamum ye nyira ni pasa da bi na kuntabuo bi da homa ye da kesi bi di yenimu bawo eye sum da anyankopon de nti odi sum no oye sa da ne sum da ne se de eye nipa no mbeso de nani behu ono akra ne be na homete nti odi sum akata nani Marcus Epos de bonyum ayi Makebram yes waso odi sum kata nani ma ne doba ne fa amaniem yes no mbeso odi nani be hwede ne ba ne sa pepepe ne wiase wiye be ye nyame admo china aja me say beto aso the same thing okay ene de me bom mienu pe breaching no nko aso de aka ni nyina bebo so ni nyina mako akyerew yesu shraw pa ti me sramu don't allow yourself to be deceived by church or pastor me na down God bless you.